Mepakyɛw anwummerɛ yi deɛ bɔkɔɔ. Me classmate bi na social media mehuu sɛ ɔde consult akwantuo ayi ɛto ne start. Yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛw Emmanuel Gyapong. Okay. Nti me ne no dii ho nkɔmmɔ ɛna ɔyɛɛ sɛ ne dwuma a ɔdie no no nti ɛmaa me frɛɛ third person ɛbisaa no sɛ adwuma sei na. Third person no ɔne ɔno nso yɛ nipa bɛn a ɔde Mepakyɛw sɛn? ɔno nso de fo bi. Nti mebusaa no ɛho asɛm kakra firii ne hɔ, ɛna ɔno nso mmuaeɛ a ɔde maa me ne sɛ ɔnim sɛ ne dwuma a ɔdi ara no no, na ɔno koraa no ɔyɛɛ sɛ ɔbɛma no ayɛ bi ama ne wife but wateki CD nti ɔyɛɛ sɛ ɔnholdi on. Nti me ne no kaa biribiara ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔbɛgye 45,000. Initially na ɔse 80,000 but ɔyɛɛ sɛ ɔne ne team no redi nkɔmmɔ na wɔahwɛ mmoa a wɔbɛtumi de aboa me ɛfiri sɛ me ne no na ɛkɔɔ sukuu. Wo ne no na ɛkɔɔ sukuu na kyerɛ sɛ wo classmate anaa wo school mate? Mepakyɛw, me classmate. Ɛwɔ sukuu bɛn? Mepakyɛw, Konongo Odumase. Okay. Nti mepakyɛw, ɔne wɔn kasa wiei no, ɔmaa me tee sɛ ɔse wɔn aka biribi ama no asi 45,000 nti no mɛ mɛdi kan ama no bi na ɔde astarte biribiara na biribiara sɔseedi a na mede balance no ama no. Nno ɔno ɔsɛ ɔbɛgye wo ne nyinaa sɛn? 45. Akɔ country bɛn? Mepakyɛw UK. Mfie sɛn ni? Mepakyɛw aka bosome kakra na afe, May na afe. UK 450 ei. Ɔyɛ Okay. sɛ 80 eh, 80,000 but ɔne ne team no ɛrekasa sɛ menyɛ nipa hɔhoɔ nti no ɔmo ɛbɛ consider because at times ebia ɔmo nso so team no obi tumi de bi ba saa sɛ ebia ne ho nipa nti no ɔmo consider nneɛma kakra de ma nipa no. Na kyerɛ sɛ ɔclassmate no nti ɔ consider wo sika fam. Mepakyɛw ae. Na saa bere yi otumi boa wo kɔduru baabi anaasɛ ɔde sika no maa no lalae? Mepakyɛw, deɛ otumi de sɛnde me ayɛ company no a na ɔse ɔne wɔn adi nkitahosoɔ sɛ adwuma nti ɔpre ɔde sɛnde me sɛ memprinte na mensan ne mfa mfa emaili no nti no medii ho dwuma ɛna mesaa ɛde sɛndee no. Ɛfiri hɔ no afei ɔkɔfaa Ielts exams bae ɛna meɛ na mese beginning no me ne wo anka ne saa nti ɔyɛ sɛ menkɔ British embassy na menkɔ pɛ exemption letter nti me frɛɛ hɔ me frɛɛ third person which is Phoebe no ɛna ɔno ara yɛɛ sɛ ɔbɛtu ho anamɔn nti ɔfrɛɛ wɔn na ɔmaa me reply ne sɛ ɔbusaa wɔn no wɔn se yɛnni exemption letter biara wɔ hɔ na mmom gye sɛ wo sete for exams no nti meka kyerɛɛ no sɛ from the beginning no woamma manyɛ aware sɛ exams bi wɔ hɔ nti menyɛɛ ready sɛ Mɛkyerɛ exam nti sɛ exams ka ho deɛ a ɛneɛ ɔn holdi biribiara on na ɔnfa me sika ma me back mentumi ntoa so because menyɛɛ ready sɛ mɛkyerɛ exams no. Na ese wo passport wɔ ne hɔ? Mepakyɛw daabi. Wei nyinaa ɛkɔ so nyinaa no passport no nni hɔ? Mepakyɛw daabi. Me scanne biribiara na ɛde sɛndee no. Ɛyɛ asɛm wɔ Ghana. Okay, enti na sɛsi ara deɛ Pam na otwaa no ne nyinaa no makye no ogye wo sika. Mepakyɛw ae. Woyɛɛ w'adwene sɛ wogye wo sika firi ne hɔ nkɔmmɔ bɛn na ɔtaa ne wo di? Mepakyɛw wofrɛ no a ɔnfa. Time biara ɔbɛhu message nso so a na wa reply sɛ wayɛ busy. Ɔbɛ attend wayɛ busy wayɛ busy saa ɛna ɛmaa mede tu anamɔn baa ha no. Mede maa no so wobɔɔ no amaneɛ sɛ saa na ɛɛm abranteɛ no yɛ no ɔno nso ne response ne sɛn? Mmuaeɛ a ɔde maa me ne sɛ Ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔreyɛ saa because time biara no ɔbusa no sɛ sɛn na nhyehyɛeɛ ɛrekɔ, ɔma no good answer. Bi wɔ hɔ a wɔn nkɔmmɔ a ɔne ɔne no bɛdi no na wa screenshot na ɔde asɛnde me. Nti no ɛyɛ no nwanwa nti no sɛ mewɔ anamɔn bi na mepɛ sɛ metu a mentu, biribiara ni a memfrɛ no. Okay, producer momfa akoa no picture no nto TV no so yɛnhwɛ nipa korɔ. Ɛyɛ asɛm o. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya middle man no na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ a because ɛm sɛ Onim asɛm no yie papaapa. Mm. Eh, producer, ma ho yɛ ha. Yɛmfa no mfonini no nto so. Na ase mede maa no de sɛn? Mepakyɛw, Fobi. Fobi. Ɛna deɛ wabɔ onyansakorɔ no nso yɛfrɛ no sɛn? Emmanuel Gyapong. Na woate ho panin nsɛm wɔ classmate no mu ɔda sɛ wɔde obi atu kwan pɛn? Mepakyɛw, mentee da. Na ɛdɛn na wode wo sika kɔma no saa? Ɛno nti na ɛmaa me busaa Fobi no na Wo nie? from school no pakyɛw ae. Ɛnɛ sɛ obedi wo sika yi. Woi, obedi. Okay. Hello. Hello. Yes. Panipa mpom te sɛn? Nyame adom na ɔyɛ. Ɛɛ fo bi no no. Aye. Ɛɛ aberante a yɛfrɛ no Japon. Mo ne aberante no yɛfrɛ no Japon. Mo ne ne na ɛkɔ sukuu. Hello, wotie me yie? Hello. Yes, me ne ne kɔ sukuu. Ɛwɔ fan. Kɔlɔngo Dumase. Na ade adwuma na ɔyɔ. Oh, ɔno travel and tour na na menim sɛ ɔyɛ. Gyina yie, gyina yie. Di adwuma na ɔyɔ. Hello. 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 Hello, wote me nka? Hello. Hello, wote me nka? Ah, me te nka. Wo wo so earpiece ayi firi w'aso na fa ta phone no taa w'aso. Okay, yo mate. Wote me nka? Me te nka. Me ne sɛ ɛɛ aberante a mo sɛ mo ne ne kɔɔ sukuu ɔyɛ connection man no, wahu so ɔde obi atu kɔ apɛn. Ah, mahu a couple of eyi bi, baako mmienu bi deɛ mehu. Wo se? Baako mmienu bi deɛ mehu, so wayɛ. Wɔde obi atu kwan pɛn? Ae. Na so far no, um, sister yɛ ne no retwetwe nkɔmmɔ wɔ ha yi kyerɛ sɛ wo na wokyerɛ sɛ um, mo, mo, mo nipa yi, uh, Japan yi, wɔyɛ connection man. Ɛyɛ ampa saa? Oh, sɛ ɛyi bi na mewɔ hɔ na lady bi frɛ me sɛ ɔne me kora na menim baabi ɔyɛ a ɔhu no a ɔne me kɔdi saa nkɔmmɔ no. Ɔrebisa me sɛ ɔtumi yɛ anaa? Na mesɛ ɔhu sɛ ɔyɛ bi a mbu da, ɛyɛ adeɛ a ɔyɛ. Na ɔbisa me sɛ ɔma no nyɛ anaa? Na mesɛ once a ɔyɛ bi a mahu deɛ, ɔbɛtumi ama no ayɛ. Nti mefrɛɛ no gye confirmation sɛ ɔno na ɔne girl no akasa sɛ ɔbɛtumi ayɛ no, na ɔsɛ ae, na ɔsɛ ɔbɛtumi ayɛ. Nti yɛma no go ahead nso ɔbɛtumi ayɛ deɛ ɔnyɛ. Panipa, so far no, ɛkɔ kɔba no saa no a, Ɛɛ wakɔyɛ ntamgyinafoɔ saa no seesei a sister yi se ɛɛ ɛkwaa no ɔnkɔ bi ohia ne sika ɛbɛyɛ dɛn na ne nsa aka ne sika. Ah, sɛ na yɛbɛkɔ boy no yɛsɛ yɛkɔ hwehwɛ no sɛ na me deɛ nyɛ na me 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 na mekɔpɛ boy no de ma adeɛ no yɛ na na ɛde ne bae sɛ sei ne sei ne sei ne sei na mahu sɛ ɔyɛ bi sɛ adeɛ sɛ ka me na mekɔ introduce boy no ma adeɛ no deɛ anka ɛyɛ different wate ase. But wei no me me wɔ hɔ na ɔno baeɛ girl no baeɛ sɛ ɔne Asomasi adi nkɔmmɔ sɛ ɔbɛboa no ayɛ ama no na wayɛ bi da na mesɛ wayɛ bi da. Nti ɛkwan bi so no ɛɛ wɔno ara na ɛbaeɛ sɛ abranteɛ no adwuma a wɔyɛ no no. Ɔno na ɛde abranteɛ no baeɛ me menim baabi a ɔmo nyaeɛ a ɔmo dii saa nkɔmmɔ no deɛ ɔno na ɛde abranteɛ no baeɛ ɛnyɛ me na me recommend abranteɛ no yɛ de. But wo deɛ wotwa bi to wotwa bi to so sɛ Wahu sɛ ɔde obi atu kwa pɛn kyerɛ ɔbaa no. Ɔbaa no. Ae, sɛ ɔso wahu sɛ wayɛ bi ama obi pɛn. Ah, meka kyerɛ no sɛ ɔyɛ. Ae, ɔyɛ so no after school na nam sɛ ɔyɛ started sɛ ɔyɛ saa na ma. Sɛnea ne yɛ kwa bi so no, wo koraa na wa recommend o, wode stamp asi so ama ɔbaa yi o. Me before sɛ mɛyɛ saa, me frɛ boy no. Sese, sese, Japan yi wɔwɔ fa he? Ose. Ese Japan yi wɔwɔ fa he? Sese de wɔwɔ Accra. But the last time me check yɛ na ɛsɛ baabi a wɔn de wɔtu afiri hɔ nom. Ti when was the last time a wohuu no? Oh ɔbaa ha ɔbɛ ɔyi ɔba ɔbɛsraa me ɔbɛ ɔbɛyɛɛ radio advert ne saa nama nneɛma no. So ɛɛm. Ba akyiri no ɛna ɔso ɔkɔ Dubai na ɔde kɔtena Dubai a na ɔsan baeɛ. Ofiri kuro bɛɛ so? Ofiri Odumase, Kɔnɔngo. Ofiri he? Odumase, Kɔnɔngo. Kɔnɔngo Odumase. Ɛɛ. Wonim ne fie? Ofiri Odumase hɔ ankasa. Na mene sɛ wonim ne fie? Yɛwɔ sukuu no. Bɛn no koraa de gyae. Ɔno atɔ TV so wɔ Kɔnɔngofoɔ yɛbɛhu no. Sisi apa deɛ, sisi apa deɛ nkodu a mehu yɛkɔ hɔ akyɛ. Ɛɛ na mo classmate ɔbaa yi waka akyerɛ wo sɛ ohia ne sika wɔ abere a boy yi resist anaasɛ ɔmpɛ sɛ ɔde sika no bɛma no? Aane ɔno deɛ waka no several times severally sɛ ɔhia ne sika. De asɛm woka kyerɛ no de asɛm na waka. Ɔse ɛyi sɛ nna me ne wo kasaeɛ sɛ nna ɛda Friday Monday no. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛfrɛ wo, saa na ɔka kyerɛɛ me. Ɔse ɔbɛfrɛ me? Ae. Monday na, dabɛn, me sɛ me ne wo kasaa Monday na ho. Nti me ne wo kasaa akyiri no, ɛna me frɛɛ no sɛ sei ne sei ne sei, wasan afrɛ bio, ɛna ɔse ɔbɛfrɛ wo. Okay. Ɛyɛ asɛm o. Yɛbɛda ase why? Okay, mɛda ase.